confonoche. Breakfast down there, the Pichico Tiana, no one for a film, Bentry, Yamawamo. Yeah, confonoche. Breakfast down there, the Pichico Tiana, no one for a film, Bentry, Yamawamo. What do you want to know? I'm here, what do you want to know? I'm here, what do you from the American Santimai, Bentry, that was so. Say niema bia ewo asante memu ewo Ghana memu empo Ghana chi ye de bebremu enne ye ne yakwantue ya ba bedru akuapem sabre ameno ka say ye wo ekropon aha ane de niema nyina efi de abrewo se unim se the kingdom of Asante yitukwan ko ba bi se dia ne ye de kronum amamre amane mpanyinsem abakosem ene niema bia ekeka kuro no ho ana de brewo ye ka okuapem a de ba otima ne odwira ye bedi ho nkomo ye be ko nananom ho ekwan a mfa so mu ye omu niema ekwan a mfa so omu di odwira ekwan a mfa so a omu ebu omu man nipa ne bebre nim se okuapem ehye acheman ase ye be ko akobisa efri se banu esu a eya na emia yeba hadie yeba ye niema nyina sede se na ye de niema bia ahinta ewo oman mu de abrew ema remfi se aha the kingdom of Asante honom yaba ye ne nananom ebekwa akodi nkomo na da bia meka se yenkum dwafo enidwa yeba ye okuapeman ewo Ofie TV yanso the kingdom of Asante TV yaba yani okuapeman ene Ofie TV ana akambom baby ebeko bia no ye ne won ana bedi nkomo me ye frame Kofi Kakari me nua ohe Ofie TV so e wo ha se onua bra ye frame Kofi Kakari Midiane Nana Aye ni kwasam ni se ene obeti kuapem kasa no me katwi kronkron ono be ka kuapem kronkron na yahwe niema nyina na ye yesia aha the kingdom of Asante TV Ofie TV menim say ba mode ayonkofa pa nuadopa ana agiyen edien ana asantefo yahwe mfim okuapeman ho yo ne di kan no yemamo akwaba ba okuapeman mu na senia etino Ofie TV wa be cancer dia na ni papa mu anisa na ansa na no emse okuapeman mu ha no yewo nchichemu ahoro be ye enum me kire 5 divisions e be mo den ase ye ne mpanyin ana ahemfo ade da kuro nyina no be kwa kodi nkinta ho na kakra won so won enum no won ato ade ato mpanyin anim na ansa na no yewo biai be ye bakon abia biesen bi a ewo se kingdom of Asante maba no yetumi nso de mo kɔ hɔ na mu hu niam pa okuapeman mu ha no yenso yewo ewa ha enti no eyi de baby bi te se anyonkofa akwantu bi na mo no bi pa be fi mu aba enti mehwa asefo nyina no mehye mobo se monya bedu ha ne de be bia wo se de mo kɔ no ede mboko se makastro se ene okuapem kasa no ebe flow so ho se de esia eba no twen na yemfa niema nyina free okuapem ha se infamro ne mum na ansa na no se na odi kankan no si so oten ne kwa aten ere kwa kwantenti a wonyina kwantifi ndi nkomotenten nti ansa na no na wo se edisi ha na achiri nkomopa bia wo ho a yedu mpanyin anim a edi ahwefo yebeda mase mede edi Kofi Kakari aha the kingdom of Asante yesom Asante na yesom Asante